Kane tete no na nananom wɔkɔ ako a na wei ɛna wɔn hyɛ na wɔn de akɔdi nkunim agye asadeɛ de aba. Ɛnɛ me nua bɛrima aborɔ yɛntee sɛ ko asi Ghana, yɛntee sɛ ko asi Kumase, nanso aborɔ ahyɛ akotaadeɛ na ne na ne nua baa abura so yema Nana Debi Nkonsa. Mepɛ sɛ wɔ me menim akotaadeɛ no ase but obi nim. Wote TV so na wokasa a, deɛ ɔhwɛ no ɔnya akɔhye bi a nka ɔbɛbisa nanso ɔntumi nwura TV no mu. Enti megyina me nuanom a wɔhwɛ anam abisa me nua aborɔ sɛ, aborɔ yi, wo nua baa Debi Nkonsa deɛ mete aseɛ na ate aseɛ na wɔn nso te aseɛ sɛn? Ɛdi kan no, maame nda wɔn nyinaa ase, ahwɛfoɔ no. Nokwasɛm. Maame nkyia wɔn nda wɔn ase. Nokwasɛm. Na sɛ wɔka sɛ ɛko bi ansie a, na ɛsɛ wanka ne yie koraa. Ɔhwɛ, ɔhwɛ, ɔhwɛ. Wanka ne yie koraa. Ɔhwɛ, ahwɛfoɔ no. Wɔn deɛ, sɛbi, wɔn nim sɛ yɛko honhom mu ko ne honam mu ko. Okay. Wɔn nim sɛ tuo yɛto tuo bi a wei ne wei ano. Na yɛn deɛ yɛnim ko no ase. Ɛnɛ no, deɛ ɛteɛ nyinaa sɛ ɛyɛ Maame Akosua Sɛwa. Nokwasɛm. Sɛ woba Ghana mu a, Maame Akosua Sɛwa Fosu. Wakɔyɛ sɛ. Ɛsɛ Daddy Lumba wife asɛm na wokɛ. Wakɔyɛ ɔba, ɔyɛ sɛ ɔba buni Virgin Mary. Babunu. A ɔtumi fa Yesu efiri kapenta dan mu ɛbɔ ne papa ho ban, ɛbɔ akora no ho ban, ɛma ne bɛyɛ nipa titiri owu de gye me ne wo nkwa. Sɛ wohwɛ Daddy Lumba, baabi a maame Akosua Sɛbafo so faa no ɛne firiiɛ, ɔbɛgye ne din, ɛ woyare a ɔtumi bɔ nnwom ma wo, sɛ ɔwerɛ wo ɔtumi bɔ nnwom ma wo. Adeɛ bi ɔwi ase bi ɔde bɔ nnwom. Mede ase, ne nyinaa firi ɔbaa bi nti. Saa ɔbaa no, ɛna bɛrima efofoɔ ntuata wɔfiri mu, wɔwu. Yɛkɔ yɛ se maame yi yɛma ne nyɛ yie, ɛna maame yi ɛna yɛnte aseɛ, ɛna nsɛnsɛm bebree ɛsi ɛnyɛ hwee. Yɛn mmom deɛ deɛ yɛhwɛ ne sɛ mmara no se sɛn. Mmara no se sɛn. Yɛaka no baako. Yɛhyɛ akɔ bio. Ɛsisi no mehu sɛ akotade ɛhyɛ me no meko ama Ghana mmaa akɔ ama me nuanom mmaa akɔ ama me nso me mma mmaa mmienu a me ama wo wɔn. Ɛyɛ o maame. Mese bɛrima bi wɔ no ma ohu. Meda ase nyame hyira meda ase meda ase meda ase. Mo nfa ne saa saa na ɛkyɛ interview no yɛbɛfa ne saa. Maame hwɛ mɛda Nyankopɔn ase wɔn ho. Hyia yɛ hyia yi. Maame Akosua Sɛwa ne ba ɔba nyinaa yɛ Maame Akosua Sɛwa fosu. Mmaa a wɔ Ghana ne wiase nyinaa pɛ sɛ wɔhu sɛ Ghana mmara no sesɛn. Deɛ anim sɛ woyɛ wedding a, wo kunu ntumi mfa w'akyi. Sɛ ɔbaa wo ne bɛrima te na wo ne bɛrima no anda bɛyɛ 6 months ɛkɔ one year, 2 years, yɛsi bɛrima no tumi gya awareɛ. Wei deɛ nyɛ sɛ bi a Maame Akosua Sɛwa ɔse ɔne ne nna o. Bɛrima no se ɔkɔ Ghana aba. Ɔkɔyɛ a wamba bio. Ba na ɔbaeɛ no nso a akɔhyɛ sɛ wɔbɛdu kurom ase a, ei, ɔkɔda he? Me dan meda mi, obi akɔhyɛ mu. Daabi, ɛneɛ mɛba fie. Ɛna ɔsan kɔ ne Germany. Fofi antoa Lumba wuyɛ. Maame, yɛnhwɛ nawɔtwe no, ɔdɔ didi nawɔtwe no. Ne yɛmbisa sɛ na eyie no ɛyɛ dɛn? Yɛse wokɔto aboa bi si wo nua so a, nka sɛ sɔre ne so, ka sɛ sɔre yɛ so. Ɛna no ɛyɛ dɛn? Na wɔtwe no ɔdi ne kamakama yɛ atuu. Na ɛnɛ deɛ ɛde na ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ atuu. Ɛno na yɛhwɛ mu no. Yɛkɔɔ court a yɛka sɛ yɛnkɔfa 20 billion mmerɛ a na animanim na yɛnyɛ bi na ɔmo sere yɛ ne adeade. Sɛ anka court no ma yɛ bɛɛ 6 hours a, kɛbɛtua bɛyɛ 50 billion. Wotu ase nti ɛnɛ ni wohyɛ m'atale ɛhyɛ mi. Me ba bɛko ntɔkwa ɛde ama Ghana mmaa a wɔn te aware ase, wɔn abrɛ. Obi da dɔpra dan mu na ɔne ne kunu abrɛ na wɔn asi dan na small girl bi abɛkyia no to ketewa bi. Ɛnɛ nkwadaa fi school ba, we gonna fuck them, we gonna kill them. Mmewa no nso tumi kyerɛ wɔn to bi nso so. Mmewa no bi nso yɛ side chick o. Wɔn nso gye mmabaawa no bi kunu o. But ayɛ sɛ wɔn deɛ deɛ mpie. But ɛma mmewa no bi nso kyerɛ me deɛ no mɛka ne sɛ Maame Akosua Sɛwa ɛne sɛ wayɛ ɔdɔ. Ɔba ɔba Kumase yɛ ndɛ ɔde ne nan ɛba bɛsi ɔno ara n'asase so. Ne diem. Ne deɛ baabi ɛwoo no, ɛyɛ yɛtwa ne mfuma hyɛ ne dua no akyire ha na ɔba. Nti ndɛ ɔba a yɛbɛbisa no kwan so na yɛfiri ha a yɛkɔ Amakom. Yɛfa no na yɛkɔ Amakom Vanyo Sport ɛwɔ ne yɛkɔ. Atiefo aborɔ sɛ akotadeɛ no a wakɔn no, me deɛ onua baa na maahyɛ akotadeɛ yɛ baa no rɔ na mmarima na ekuta tuo no ɔmo toɔ na mmaa no yɛ atase aseɛ na nkum. Ɛno nti me nua aborɔ sɛ Akɔsi Asɛwa wɔhyɛ akotadeɛ no ɔde aba Akɔsi Asɛwa akyi dɔm ama bambɔ adwumakuo yɛ yɛ polisifoɔ nyinaa abɔ Ghana ma ho ban. Ama adwumakuo a wɔhwɛ atɛntenenee soɔ, wɔn nso atumi ayɛ dɛn ayɛ wɔn nnwuma yie. Na deɛ ɔka sɛ sɛ akɔsɛ sɛ wakɔ kɔɔto ma yɛkɔhu deɛ ɛtua mu deɛ a, na kyerɛ sɛ yɛn yɛka sɛ ɛɛ nokwasɛm ɛɛ Ghana lɔyafoɔ, judges ne wɔn a wɔn nyinaa no, wɔn mu dwumadie no sɛ na ɛkɔ. Maame akɔsɛ sɛ wama funu ani abie. Lumba wuo no akyi no, ama mmaa hu wɔn asɛdeɛ ne deɛ ɛsɛ wɔn yɛ. Mmaa hu wɔn gyina berɛ. Wɔahu awadeɛ mu nsɛnsɛm. Yɛnka yɛ sika mmom ɛne obi mfa nyɛ adwuma. Yɛmfa yɛ sika ma bɛrima nto ɔyɛ bɛrima nti. Na afei ɔde akɔ kɔ na side. Mmaa ani ate. Enti Kwadwo Fosu wuo owuiɛ no, ayɛ sɛ Yesu Kristo wuo. Ne wuo no akyi no, yɛnya afaawodie, yɛnya nkunimdie. Na akɔsɛsɛɛwa nso. Ewiase, nnipa mmienu pɛ na wɔsɛ, Yesu Kristo maame na akɔsɛ sɛwa. Ɛsɛ sɛ Yesu Kristo ne maame ne maame Mary ɔte yaw berɛ a ne yɛbɔ Yesu Kristo asɛnnua no. Akɔsɛ sɛwa nso te yaw ɛberɛ a ɔte sɛ Lumba wawuo no. Saa na Yesu Kristo maame na ɔnkasa, ɔbrɛ ne ho ase fi sɛ yɛtetee no. Saa na akɔsɛ sɛwa teɛ. Enti wiase nnipa a wɔn dwoɔ na wɔyɛ mmaa, wɔyɛ mmienu pɛ. Yesu Kristo maame ɛne akɔsɛ sɛwa. Eti ɛnɛ wabɛkɔ, eti ekohyia maame akɔsɛ sɛwa. Team leader deɛ, we move.